Said the bear drop for benya hoden e wo wadwene mu wani waso ene wani padua mu ntino e brano 2M Express dane de nyina afibia mo ye apomuden hwehwemu e de ma wo ma drop for said the bear e kwan so jojo ebeba na kwanhia hodo a esie wo ya kwan so no ni nyina eso ebehwan kra etienne Opemsuo TV Opemsuo Radio yaba 2M Express adwumakuo no eye hwehwemu pomde hwehwemu ama wo ma drobafo ti yaba sade esitie no yede eho amanebo ebre yahwefo ene yetiefo nyina Opemsuo Radio Opemsuo TV ade modronie ti machi ayankohwe sade esi koso yede mpanimfo adrobafo ene wo mu okabi ewo mu ebekasa na yede mu nyina amanebo ede amam di echi na yenko. Okay, sir. All emotions are okay, but not all behaviors are acceptable. Just say, I think be a Bible share will be an ended yet. I think I remember can tell, sir. I think be a Bible share, say a year, or since over to me in that number was soon have you that funny say, or ye. Hey, Mr. Addison, me hope, me willful, my bemuebu. What's the funny say? Yes, I want to funny say, and yeah, to me in it now. I the good over funny say, yes, say. Oh no, baby, I offer but no one knew who I couldn't get the answer. Who to me, I stop on and I said, won't stop on. But your good name was yes, only in pa or cassette too. Now, I think everyone at the income to tell you only pa, or 2 years in no tears, I bring you by Casa. Papa. One more than 19 good years, I favor who do crown a year research. Be now one person who said, we are see I pay. We are the pan of many pa, actually, our popper, I'll call him a deal brasso. Uncle, I mean, can you say 1 table of fire? And when she said, we are saying 1 count. Same year, it's okay to look at so middle man go school. Oh, boy, yes, I'm sure me no. Brofo mathematics ebiala ambem enu oba ebem no mabo so a but ne di kan e yo bia otumi ti asem ti ni intina yem panyimfuro wo mo tete ye no so onye wo kasa na wo hwe nchen a wo twa koto say ye di neti you know what they were doing and they yesita nti woni wakola na kasa na wato gadget amano nti wo kasa ni no wo phone so my brother, my person, my baby, brother, who prano. Catch and say, penny, no, because I have a phone at 280. What's then? I did be on the bed for I couldn't. I believe what I say. I didn't know who could be my own strong bow or moment, so said, when per se passing the beer baby matter. Who would you know? It's no, baby, I think, can be figure out a share when then. Etina ene nde wo ye nyim ne adwuma na ye na je nyim be bia efi ba most of the time ye wo adwuma mu a ye problem ne say ye bu ye ho abomfia jo me driver je the two city na unya no two city no country now watch something here I think bia wo bu bia no e ho mba fa so mawo tie ni I'm telling you Adibia wumbu yira no wumba fa so maw because who go to an amount of bisa no ebia wo bisa na ko betufo. Are you with me? Yes. Do you know say president driver or you're more powerful than the vice president? Oh, what do you call? What do you call? Yes, we would have been in the last 2 years, 2023. I honored the sitting vice president of Ghana, who connected himself to the Shannon Congo Cape Coast. Before over 1,000 students at Emotional Intelligence African Service 2023. When I make a say, the president, the driver, or you're more powerful than the what? The vice president of every nation. When I make because on an ordinary day,
ɔde no yɛ den secret ni na wɔn no wɔyɛ den na anya biribi dɛm no yɛ ebu mu abɔnfia maame ka kyɛw tama mi wie university no wɔde me yɛ adwuma wɔ University of Cape Coast Accra mi na me yɛ deputy rep for the whole of UCC ma toka na driver na driver no obeyi anke obeyi driver no se mi mo sika pa ka papa no wedi 18 years kwa ko hwehwe ndo driver bon se ma papa no manye ye bu afu na ye keka mugu no do on crossing traffic no ye we no wa di wa to bu bia wa pa wo chew on twemu ba to yo ba pa wo chew yo bo abuta wa wo munte ndwe no te to ya at that time the man value the work edu baby no na ye come together ye twa ne rent for the man when you started no me tenase company like this can grow when we hold it to ourselves, and one day you will never know. You will never know. Are you with me? One day, if you are seeing human now, the minute I started, but you see you will. Say, I will station hall. Into more for book, no, could I make a trace? Can I say that big da? Book, no, so what you know what agree I watch the book, you know. The way you pay. Sorry, driver. It's in the hand of what me bet you would my soul. Could sample for you if you want one for here. Or see your papa. Your father. Your one eye day. Your father. The baby also a bench, Jano, who fast so. Nkɔfo a nyɛ ɔgye gyina hɔ na wɔn nyankofo na mu yɛn na ebu wɔn no ebi a obi ne bread na ɔyɛ headmaster wɔ Pokuare na mo ara mo nyɛ koro na mo nkan ebesi dan na wo ba me junior brother ɔyɛ adwuma bi wɔ Accra ne ba baako ɔyɛ university mpanyinfo na awɔ adwuma mu na yin ba wɔn wɔn agye sika wɔatwa biribi ala ordinary driver. Ne boss say I will mean ja won de nja wo kire mo biara because onye ne nama wo ye wo adwuma na no den. What I want you to know is God help you. I said you can say I say hey me nyame si besi no na me den. God has a reason. Don't see this place as a mistake. Never. Yeah, the man will lose opportunity. Openyi bi no ho no be kire no mo abofo ka. Na musu bonya be zineti no. Obeji mo no ma. Oyin wa fa yanko. Daku mebu ho I say, oh daddy, ma bu free bi e ke university. Also oh. But yo mo fa na jere mra. Mo fa no come to her. E papa e dey. What will be order me jam 2M Express? But that thing will come back to you. Anytime you sow a good seed, you may not even enjoy the seed, but that seed knows that there is an owner, and that seed in the realms of the spirit will look for the owner who sowed the seed. But your telephone says, I will station hall. Into more for book, and could I make trace canama said that bit da. Book no so what you know what agree I watch the book, you know. The way you pay. In the hand of one, me bet you with my soul. Could sample for you if you want one for here, or see your papa, your father, your one eye day, your father. The baby also a bench, Jano, who fast so. Nkɔfo a nyɛ ɔgye gyina hɔ na wɔn nyankofo na mu yɛn na ebu wɔn no ebi a obi ne bread na ɔyɛ headmaster wɔ Pokuare na mo ara mo nyɛ koro na mo nkan ebesi dan na wo ba. Me junior brother ɔyɛ adwuma bi wɔ Accra ne ba baako ɔyɛ university mpanyinfo na awɔ adwuma mu na yin ba wɔn agye sika wɔatwa biribi ala ordinary driver. Ne boss say I will mean ja won de nja wo kire mo biara because onye ne nama wo ye wo adwuma na no ye den. What I want you to know is
God help. I said, you can check. I said, hey, when you miss it, God has a reason. Don't see this place as a mistake. Never. Here the man will lose opportunity. Open you don't want to bet you no more about Foka. No, you should be a big dinner. Obeji monoma. Or you are fire uncle. Daku mebo why do say, oh daddy, Mabu free a great university. Also, oh, but your more fan had them bra. Fan come to her. Here, papa, what will be the major 2M Express? And that thing will come back to you. Anytime you sow a good seed, you may not even enjoy the seed, but that seed knows that there is an owner. And that seed in the realms of the spirit will look for the owner who sowed the seed. And you will come back. The way you remember, say, when you pass the near, to open a shade of. Are you with me? Because I think I didn't know show where you. Yes. I won't be a young Lucida. There be. I also want to say, wow, no, papa. It's not uncle, they do the call in our bar. Cash in the bar. To make them borrow to carry it, we're borrowing you. Are you with me? It's in the penny wood, when you penny so or cassa. It's a brand new obiri casam or they should then also or carry it. That is the only way you're going to assemble cry. It's you were a good idea. Was there a quabina or trash or fish as now as in our own? Young coffee, you pick no to the bonnet channel. But you yes, or a passenger. If you're who is scarce to be a crack, the dual city came no goes no. Go to the bonnet channel. The son said, I am Sicilian. I can't watch any now. None of Dibiana, you be a Casasa, a bit to be a fin and riding. Abba. It's in Nipana, no, one more can say, and Fanquire, or winners also may prefer second one about the issue. Or be back me a catch or say a comedy. What should the wheel see can say a comedy now? Who can say Uncle Trade and Embra? Or be so much I can say a comedy. Well, says, dear, go 10 minutes. Now, what Quanya, who would you need but two for my head? I shame you, Panu, we are no body, no, and so heading, a cassa. Another King Solomon, ye be I say, or the wisest king, who be able to call. If we empty snap, man can't know. Oh, Papa, police, you know, Papa, we know our crap. It's all call leave, no, over Friday. Wednesday, no, call the boss, think that extended the Kakama. No boss is, hey, report before complaint. Friday not buy any money to say on copper if you Olympic. Who could do one of share toilet or born with you. Emotion is not a respecter of your position, qualification. Yeah, call. Mammy way, Papa way, 1 more year, Okoni or Yere. I saw for paying power America. Bra Papa way woo yellow and of course social media and cultural same people. And some natural do. The become a here, at first, as some kind of say, Muku, Fachayen, now into Quaron, or Koya. We also Miku Fachayen, not Obia and Tiwasi. You may be. Sans maybe we are my classes here, Anke, dear about you. In part of what first, Fatu say, I think only Mobiao or Sofu. Papa, way a Sofu could preach a Sunday. 8 to 11. No, catcher and wife said, be declaring if you move your umbra. One could you know a kuno? And then he say, fetch a unkwana ukoye. Fetch a obia until I say. That means any be Kosu or Branton Abra boom or banning him. But office a look who you suffer or bomb by Yahamachi or put deliverance. It's be being to Meno. A bit period, yeah, near first or suffer yet and salon. It's what I'm for now, ye now saying, oh, more shop or crown copy. Papa be none down for your boy be. And I did be a walk of bois, no boy, see daddy in Comoho, no, say okay. That very ready. They be also daddy in Comoho. Daddy in Comoho, that when we are a boy, send who say, tell more Cassan Comoho, no. Because some catcher and say,
nti na mpɛ sɛ ohunu sɛ nneɛma bi betumi akɔ so wɔ w'abusuo mu nua mo wɔ nyankofo mo sɛ ɛnyɛ normal a hwɛ sɛ wobɛtumi atu ho anammɔn bi ana papa bi wɔ America ne maame ne ba bɛrima ɔkɔ school na amanfo sodomi yɛ abɛ gay sɛmi na ɔmokɔyɛ ne nti akwadaa no baeɛ no nwere aho wɔmfrɛ no aduane a ɔdi na ɔde akɔhyɛ inside ɔsɔre ɔno nko a ne hyɛ inside maame na papa obiara ɛnho hwee dako ɔkɔ school na ɔkɔ ne maame no ɔhwɛ ne maame no anim sɛ goodbye safo nsa no ɛdu baabi a nipa no ɛhwɛ so ho a na ɛbɛgye me ho a na ɛbɛka m asɛm ama me nti me namfoɔ a meyɛ wɔn wɔ adwuma mi nti obi a ho sɛ biribi ha me nti me nua mu obi a ho hyɛ anaa nti chief driver na sɛ mekɔ a meba a menhwehwɛ ne memfrɛ ne menkyia ne nti ɔho hwɛ anaa nti do saa period na they start to blame people around themselves ɔka kyerɛ no maame sɛ goodbye ne wo ɔka goodbye ne maame ne yɛ me yɛ dɛn ahyia no 2 hours time ɔte na ne bɛne akum school for 18 papa wei wɔ sonko a wokɔ adwuma ko ɔmfantima ɔyɛ sɔfo ɔkɔ ne papa sɛ daddy de bia me yere sɔre ana obɛgye aware woanhwɛ a menyi nkyɛ ti asɛm no nti ne papa no kiti saa wɔ no sɛ nkyɛ deɛ ne bɛyi ndeɛ ma memfrɛ wo no a mɔ so wo daddy gyagyaagya ɛndu saa wofi afuo ma aba sɛ saa wodeɛ rest kakra na wosɔre ba ne papa no kɔdaeɛ a ne sɔfo no ɔtwea ahoma kun no na nipa a ɔnye ne kasa na ɔno mɔmɔ tu ne papa fono ɔno ankasa so ekoku no wobɛti asiesie a nti so obi kɔ gyina atenka ti bie bi a yɛnyɛ ne nkasa because kasa na wonye ne kan nyina no ɛfa adwen na akyi adwen papa no atenka adwen na akɔkye adwen na agyina hɔ nti kasa ni nyina na ma akyi nti na ɔbɛyɛ ne sɛ obi a ɔyɛ attempt so obeku no ho no wo ma na nkote nda wo ma na nkote nante wo ma DDT ne saa nneɛma na ɔde beku no ho etuo ɔkɔ ɛno na wo bɛyɛ ɛnyɛ kasa ade a yɛntɛ hu no yɛbɛhu bi ɛwɔ 2M Express na sɛ adrɔbafoɔ ɛbɛnyɛ onimdifoɔ a ɔbɛkyerɛkyerɛ wɔn mu afa wɔn mu adwene mu ɛne kwan a wɔn bɛfa so ɛdi nneɛma a ɛbɛhyɛ wɔn abufuo bɛmu wɔn anigyeɛ ɛsoɔ na aboa wɔn mu ama ɛkwan so dwodwo ɛnso aba ɛna yɛn ne ɔpanin yi a ɔde nkyerɛkyerɛ yi baayɛ ɛbɛtwetwe nkɔmɔ ɔpanin Opemsuo TV so nie yɛma wɔ akye yo meje so papa mine adaroma obɛbɔ din no ada ho adi akye yo pojo me din de Mr. James Kwesi Addison me emotional intelligent coach say kase obi emotional intelligent coach na che say oyo bi a wanya entity afa atenka ho na kwan a yɛfa so ɛma atenka ɛboa yɛn na ɛnko ntia yɛn hwɛ Ghana ha dia ɛmi obi a medin kan menya saa entity no a yɛbɛka sɛ certified nti sɛ obetumi ahye obi na ɔso ɔyɛ ba yɛka sɛ obi yɛ certified kyerɛ sɛ yɛate ho ahyɛ ne nyimdeɛ asi ne pi na mefa saa training wɔ Canada na mesan bɛyɛ ebi so wɔ UK ɛtoa so yɛde saa nyimdeɛ anante for almost to be 10 years ni yeah ɛsɛ wunye ho hia papa wo ka kyerɛ nyimpa no sɛ bro yɛ bɛyi ɔnte ne speed so na nyimpa no adenti na ɔkɔ speed ɛyɛ atenka bi na ama ne ɛkɔ speed atenka sɛ obro yɛ ba ɔsɛ menye sika me de bɛtɔ nkokɔ nti sɛ ne amekɔ baako die ma menkɔ na abien ma menkɔ na abaasa nti sɛ yɛbɛtumi ama saa nneɛma no asi pia na kyerɛ sɛ ɔsɛ yɛdom asukɔ na yɛkɔhwɛ adekonti a nyipa no ɔyɛ na adekonti ama atenka wɔn hia ne sɛ atenka ne yɛ ade bi obɛtumi ama ma watu anamɔ bi a akyiri wobɛhwɛ w'akyiri no wanu ho sɛ mia na meyɛ saa ade wei nti akyirɛ wei no sɛ na nkan de yɛbɛkyerɛ wɔn sɛ road signs nda de yɛbɛkyerɛ wɔn atenka mu ahyɛnsodi bi a bɛtumi adan aboa nti sɛ mo neɛ wɔ ha yɛbɛsan akɔ so yɛbɛdu baabi no road signs na wɔbɛka no yɛbɛkyerɛ bi so wɔ atenkam nti sɛ wobɛtrɛ kaa n'anim a yɛbɛkyerɛ sɛ waa kɔ wo hom na bi sɛ wo sɛ ɛndɛm atenka teme dɛn mewura aho menyɛ agye ɛnyɛ mahu ne dɛm a afi ma ɛrebɛyɛ yi dɛ ɛhu dɛ wo wura aho yi na rekɔfa nkurɔfo so a wɔn so wɔbɔfo kaa wɔde anyigye dɛ wɔkɔ wɔn kurokuro do yi na kyerɛ dɛ ɛhyɛ wo ho do na mama wawerɛ ho no
mmɛma mfa wɔn nkɔtu Amerika bi a ɛbɔboro do. Na iyi ho hia paa because atenka ka biribiara a nipa ɔyɛ ho na driver fo so ɛwɔ atenka. Sɛ driver yi te kaa mu na ne werɛ ho a ɔbɛ affect the way mpo a ɔbɛtum waka kaa, the way a ɔbɛtum ɔnye wɔfrɛ no passengers akasa. Nti iyi ho yɛ ade a ho hia papapapa sɛ ɛwɔ ha no pɛ yɛ bɔ na meka dɛ iyi yɛ akwangye bi a ɛnyɛ sika nkoten na manya agye bebree because sɛna wɔn general manager kan no ɔsɛ doctor otumi yɛ mistake ebia doctor mistake no nipa kura na ebien bi na mom driver yi ne mistake ti otumi yɛ nyama bebree na ba esu sɛ tie obi mu a yɛ kasa na pa no obi so obi yɛ demi me werɛ howe me tie asɛm bi demi manyi gye atenke bi abobɔbɔ so obi aso no ɛwɔ de way a ɔbɛmama etu anamo bi nti yɛ wɔ ha de yɛbɛkyerɛkyerɛ ho dɛ wɔn mama atenka papa ndi wɔ anyim wɔn mama tema ndi wɔ anyim nipa na ɔlɔbɛfa kaa no owura kaa no waka asɛm bi ma asɛm na atia wo na sɛ ɛwɔ tema ɛwɔ ntiti ma ɛbɔ dɛ nipa yi a waka dɛm ebi ade nti na waka dɛm na wosu bɔ dɛ okay ebi ante ase bi a onyi because obi yi driver yi ti kam na passenger kan dɛ le kyɛr dodo yɛ di dabɛ ne ebodu de mo yipa no ma anyɛ yawo de mo yipa no ma mbu na yimitia na mo ma hwɛ hu dɛ yimidi bi na ɔnyɛ dɛ onyim na wo driver yi no yɛ bɛkyerɛ mo so hu dɛ ampa me yɛ driver yi na car na me ka no me ka ma me ho me ka ma mabusua me ka ma asanteman me ka ma Ghana man me ka ma mpanyimfo a wakɔ aba me ka so ma nyimnyam ne bi abɛhyɛ adwuma a me yɛ ho dɛ nkran nti sɛ nyama dɛm ade wɔ wutiri me da na anamo biara abotu bia no eyɛ me nhwehwɛ me yɛ ekɔ akyi papa osan dɛ yɛakyerɛ biribi wɔ hɔ a yɛfrɛ no abɔdamembre a ɛbotum ato nipa biara na sɛ dɛm ade no to a mebotum ama magya gyina wo na adoe dɛ anamɔ ne a yɛbɔtu yi wobɔ afu mɛrebɔtu yi wawerɛ ahu mɛrebɔtu yi mɛtinya ayɛ driver nya ayɛ obi across ho ade bi a lebɛyɛ no ne ho nsunsuado no ankasa no ɔbɔwie me dɛn yɛakyerɛ wɔn dɛ mo wɔndwen wankoten wɔn ho sɛ dwen wanko ho a most of the time decision a bɛtake no ɛbɛhu dɛ ɔbɛyɛ affect nkurɔfoɔ a wɔda nkyɛ nti ho hia papaapa dɛ ansa na driver yi ɛbɔtum wɔ limit ne speed ɔne yɛ basabasa wɔ kwan do no ɛyɛ atenka ekura no so okura atenka dɛ ade a metia anyimi mekura dɔm mekura nkurɔfo yere mu mekura nkurɔfo mba ade hyimba na medi wɔn rekɔ yi a dɛm atenka no na ɔhwɛ nara so na busua mu dɛ sisi asɛ mekɔyɛ mistake bi a memba yi yɛn mpanyinfo bu bi dɛ ɔbaatan na onyim deɛ ne ba bɛdi ntu dɛ sɛ mfantene na yɛ da nti yi kyerɛ dɛ ɔnara so ɔte hɔ no ɔte hɔ ma family bi dɛm nyame na sɛ yɛtwe wadwon kɔdɔ a ɔbɛma ma anamo bi wɔ tu a wɔbɛtum na wato wɔn bo na watu ne yie ɛsɛ mame mu sa wei sɛ wohwɛ afi na wode toto afi a yɛtwa mu no a nkwanhyia a yɛhu no afi ɛkɔ soro paa saa bere nso ɛna yɛte sɛ awaresɛm nkɔ yie ɛnɛ mmɔfra asoɔden ɛti yɛbɛtumi aka sɛ ɛnɛ kwanhyia yi a ɛsisie yi ɛnam kwan a yɛntimi nhyɛ yɛn ho so yɛate nka so nti ɛno na ama naba saa anaa ɛyɛ no pɛpɛpɛpɛpɛ some bɛyɛ 3 years ago na yɛstarte sɛ yɛtu ho anamɔ na menim sɛ yɛbɛdu 2M Express deɛ mpanyimfo so bɛyɛ dɛn ɛbɛboa ɛna television yi a mekasa so deɛ television kɛse yɛn nana Opemsuo ankasa ne television ni adeko nti a dɛm nyɔma nyinaa si no atenka ka ho bi nti na yɛ presɛnka driver nyi biara bɛtumi afa saa ntete mu including even wɔn a yɛkɔ driving school before anka bɛ pass out mpo no ɔde wɔtumi tia wo ɛkyerɛ wɔ atenkem research ama me yɛn hu abɛɛfo nhwehwɛm ama yɛn hu dɛ accident a esi wɔ fɛ yɛde road ka ho yɛde factories na ade ka ho 90% ɛyɛ nyama a ɛkɔdo wɔ yɛ adwene bro yɛbɛkɛ psychological how do you call it challenges and other emotional issues na ɔkɔfa dem accident no ɔyɛ dɛ ɔde ba nti ansa na bibi dem bɛsi no bibi ɛkɔdo wɔ nyimpa na adwene mu nti sɛ ehwɛ ndwuma bi te dɛ wɔn a wɔde afa wimu na ade a wɔn mpanyinfo na ade they are very careful with the people but yɛn so driver fo yi wɔn na anɔpa kora na ɔbɛbɛ bɛgyina hɔ na wahyɛ yɛn kran
mame ntwe adwon kɔ biribi do sɛ ahwɛ social media kakra teacher yi bi ɔyɛ broni na ɔgyina school dan no na mmɔfra no leba na wala abɔfra no ayɛ style bi apɛ na ɔno nso wayɛ bi ɔyɛ dɛn ɔdze aboa wo do nti biribi na mekyerɛ agye wɔ school na mebisa school fo na teacher fo na maame bi adze na ɔleyɛ na wɔhwɛ m'anim na mesɛ maame no nyim dɛ abɔfra a ofifie leba no obi wɔ hɔ ɔdze atsenka papa leba obi ne werɛ aho obi na bɛrima abu na onipa na bɛrima abu ne werɛ aho na ɛdze no kɔtena school dɛm straight wabra anyɛ no ho hwee na no kɔkyerɛ no simultaneous equation no kɔkyerɛ no 1+1 ne maame na ɔleba na ne papa yi na akoma waboro ne maame no ɔretu no na abɔfra no ɔredwen ho the same thing na driver so wɔte driver no anapa no wabodu adwuma mu wabɔ ne tie ama ne tie mu wahyɛ obi mu koraa yɛhyɛ white design ne nyinaa yɛ fɛ na hwane na ɔwɔ driver no ho abotare dɛ anapa yi mede wɔle fa biribi mu meyɛ biribi ama obi sɛ ɔde atenka bɔne bi na ɔde fifie mpo na ɔde baa matu megyina gyina pɛmpɛdu bi ansa na wakɔtena ɛhyɛn no anyim anaa dɛm nyame nyinaa la ɔtɔ sen bebree nti yɛhu dɛ sɛ yɛde dɛm nkyerɛkyerɛ yɛde ma wɔaso a ɛbɛboa wɔn ma wɔahu dɛ ampa anapa mu sɔre yi matenka mete dɛn na dɛm atenka no so ofihin na ɔbɔsoɛ ebi amabofra bi ne school na ankɔ yie ama mmaa yɛ disturb kakra but me bɔtu kaa legye mehu dɛ abofra no school no nyame agye no nkwa akyɛ yɛn yɛn mmɔfra nyinaa so nkaa no school no yie ɛyɛ den ala ɔbɛyɛ mekɔ na mebɔdo asomdwie mu a mehene bɛkasa na mo wɔ dɛ mede metu na ama matum ahyɛ dɛm atenka du na afi atena kaa no n'anyim na atum move akɔ nti dɛ ma ɛka no akwanhyia pia ba nyɛ ne nyinaa na ɔyɛ sɛbe yɛde bɔkɔ akɔhyɛ sunsum bɔne bi yes sɛ nyimpa no mpo sɛ n'anyi na ɛkom na ɔne nda a ɛyɛ atenka bi na ɔmama n'anyi kom sɛ ɔmpɛ dɛ ɔbɛda na ɔpɛ dɛ ɔkɔba ɛsɛ atase aha bibiri push ne de ebia kɔna gidi kwa benya kakra ɛdze aka yiri rest bodu wona ebia na nyimpa no pon wɔn asa nti damaji nyina ne yɛ ade bi sɛ nyimpa no hu dada bi nti yɛ bɛkyerɛ wɔn bibi ɛma nde wɔn hu dɛ amara so a me gyina hɔ no me wɔ purpose and motivation bi a me di yɛ adwuma no me purpose and motivation ne koro ni dɛ me mpɛ dɛ mɔkɔ no wɔbɛte dɛ mamba nti ade biara obɛsu mu kwan dɛ mekɔ a memba anaa menya problem menye driver yi bi bɔko menye police yi bɛkɔ akɔnya ntokwa no ɛmi no ɛnyame ti bia ɛnyame tiri mu pɔw a megye yɛ adwuma no yɛn so we are here to let them know the purpose na sɛ hwɛ a yɛbɔ ndwuma bi started dɛ yɛnara yɛasase ni most of the time ndwuma bi dɛm no yɛ na yɛkɔm a yɛbu no abɔmfia na ade bia so atoto no ase no ɛhu mba mfa so ma wo sɛ ibunye na isomi ye ya wala isistie na nyim mpo a obi hu kuro wura abranti ɔde anyigye ɔde ɔdɔ onyimɔle ye ɔwɔ na adwuma no ho na ne ku no ho adwen papa na botum atu dama na mo nyina na kyerɛ watenka so de na kyerɛ atum agidu yie papa yɛda se yɛbɛkɔ bro nyam sɛ de yɛsika no nya adrɔbafoɔ nyinaa na yɛnya akwanya anya nkyerɛkyerɛ in a minute afutuo bɛn na ade ma adrɔbafoɔ ɛwɔ Ghana Middle was papa, yes. Them a call the Mrs. Aja mama de bia yesuro na season ni na ani na ye atinkin ala. Obi o ho anyi jebi embrodo ade bi si nanyu da opede oye ebi so ho a na nsemi bi ale push ni from the family. Nti first baby amema takren de adrava fo yire mo. Adrava fo abusuafo. Da membri obi aso mfa na no ntumi bi. Wo kun le kwa ama no peg awie no ebi asem na ka kire no amachi na anyine da ho no ebi afotu na de ma amachi anyine da wo wankasa the pressure da ato no do na mo free wa yi na mo free won tale ni na la ya dada sebi antare onye yimpa antare onye yimpa nyame pon ode tu edi tro no mo kra haban bi na akiri yezi sen ya asen nti mama atare bro nya atare nti ba ma da onda na so kono de dem pressure na wamba na reka na den nti awarefo enuanom anyankofo mo mama nyepta me pressure na ayede to wondo no enkofo na wankasa so wo hu de wo gina doma no wo kura nyipa bro nyenyo nyipa no lokona ki wa kwagina nyu orokohwe ne ba okohwe ne nua okohwe na ofase na de no rokodu ana ne mfa ne nkodu nti ye nyina yenya abotare na se ekotene stie na nyima ye fe ye hu hye nyame nsa ye mama odo tema obi popa botuma atene kare na fia adrafo fo amabadi won nyina ma wota anyi no ebia na wo so nya ne hwe enu na se chekire wo emotions my friend transfer of emotions oba no when experience bi wo ba bi
driver bi ayɛ no biribi nti ohun driver bi ala ɔda asan no but saa bo wɔ tema na nti ase a bo de maame nso na asɛm a ɔleka ebi ɔwɔ ngyina do na mmom ɛmi dɛm driver bi nyɛ dɛm na mete nti na mpanyinfo bu bi dɛ sɛ guare na sɛbi ɔbɔdanfo bɛpa wontoma wɔ ade na wagura ayɛ hɔ na aha woso mfa ho dɛm na ayɛ dɛn mfa ndi n'akyi nti yɛhwɛ hu dɛ obiara ɔle bebia no ebi a ɔde atenke bi na ɔde nam a yɛnyim obi no wira ho ansa na ɔrebɔfo ka obi no onye bi ɔre obodu kumase ntɛm nti ɔno ɔba na ɔreba ma wo pressure ma wo bumfu no ma nye yaw no ma nye ne nko nya abota na kyerɛkyerɛ no mo hu ade kunti a ɔdo ɔle pɛntɛm nanso ɛdi no kodo asomdwe mu a mfa so bɛba ho wɔn yɛ nyinaa yɛn contribute yɛn nso a yɛbɛfo kaa no yɛn nso yɛ wɔ asogye dɛ yɛbɛboa driver fo ma wɔbɛyɛ nyɛ baabi a ɔbɛboa yɛn nyinaa la na sɛ driver yi yɛ mistake mpo a ɔyɛ nyimpa yi de yɛnhwɛ kwan a yɛbɛsi ayɛ dɛn aka driver gya wo nkwasia speed na alokɔ no mɛkɛdɛ papa driver ebe bɛrima ahoɔfɛ wei de mesrɛ wo ala wo maame mu wɔ mu yɛn nkakakra na fa yɛn kɔ nyɛ mɛka dɛ mɛpɛ broyin frɛ biribi dɛ validation na kyerɛ dɛ ɛmbu no kumfɔ onyim dɛ nkɛbɔbu no kumfɔ onyim dɛ nkɛbɛdi n'atɛm but kwan a afa do kaa no aka no biribi ma abubu no akoma ni speed bɔ na ɔlokɔ nyinaa la obɛgya na sɛ kɔkyerɛ no sɛ driver de nkwasada aba na speed hunu na ɛbɛdɛm a nhwɛ no yie no so wanya tenkam tete te dɛ ma ɛndɛ yɛde 2M express le fam yi a nnipa kono so de atenka bɔne bi na ɔde bɛdɛ ɔde bɛhyia ɛkɔbɛ dɛdɛm a ne nyinaa no mboa yɛsrɛ dɛ yɛn apolisifoɔ a wɔwɔ kwan do so obiara bɛnya abotare yɛmfa dɔtema yɛmfa yɛn nnuanom yɛnyi wɔn tena nyame bɛma ma yɛn nyinaa la yɛdi buro yɛn yɛdi ne yie ɛwɔ ɔdɔ do yɛda ase in fact ne wakyerɛkyerɛ paa nyame nhyira wo paa so meda ase papaapa dɛ mo nso moabɔ support 2M express ɛma dɛm agye so ɛbɛkɔ akyiri papaapa na mɛsan so maada 2M express wɔn CEO wɔn general manager mpanyinfo nyinaa dɛ wohu biribi dɛm no wantoto no ase na woahuhu mfa so na mesi do aka bian dɛ aberɛ a mestarte dɛm training driving ayi bia nyi hɔ a wɔn ama me yɛnyi wei akɔyɛ nti amanfo nhwɛ na wɔbɛhu difference a ne bɛba mu yɛbɛma wɔn certificate company na so yɛbɛ raise ne status no to 2M express emotionally intelligent company nti bɛyɛ kakra no ihu driver no ne ndi yɛ n'anim asɛm na abotare obɛnya ama wo ba adwuma mu ha ne company na so a there will be a difference ne ti man kan kyerɛ na meboa yɛmfa ntu fam kra and make sure that adwuma wei no ɛbɛyɛ adwuma a ɛbɛtena na aboa ɔman Ghana mmɔfra pii na yɛ adwuma wɔ ha mebɔto wɔn mɛnyɛ agye papaapa sɛ yɛhwɛ no yɛyɛ a yɛn ba mo bɛba bɛyɛ adwuma wɔ ha yɛn papa mo bɛyɛ mpanyimfo wɔ mu na yɛn a yɛafɔm family wɔ ha no so mboa pii wɔ hɔ a yɛbɔtum yɛ asan yɛdze aboa yɛn ho TV so nie memo akwa yɛgya wofa adaroma wobɛbɔ odin ne wodi brɛ ɛwɔ 2M express adwuma yi mu pamkyɛw yɛfrɛ me Amadu Alhaji 2M express chief driver ɛnɛ ɔmpanimfoɔ de onimdifoɔ aba ɛnɛ deɛ yɛamɛkyerɛ mu road sign yɛamɛtumofo sɛ monte mo milika so na mmom yɛbɛkyerɛ mo kwan a mobɛfa so adi mo atenka ɛso wosusu sɛ adekyerɛ yi ɛnɛ mosua yi ɛbɛboa mo as driver for pakyɛw ɛbɛboa yɛ paa ɛbɛboa yɛ adesua a yɛwura ɛnɛsen deɛ abrɛ yɛ no pɛi deɛ in fact m'ani agye ɛbɛboa yɛ paa ma yɛsua adeɛ bebrebe afiri mu ɛwɔ driving nim abotrɛ ne abufuo so ɛne safety ɛbɛboa yɛ paa nti ama m'ani agye ho paa wankasa ne yɛ mathwɛfoɔ ne matiefoɔ nkyɛ bere bi a ebi a passenger bi wo yɔnko driver bi mate ni bi ɛhyɛ wɔ abufuo ma bi atenka no esi yɛyɛ ɛne me nkyɛ baako bi a wokae pankyɛw passenger ni baako a asɛ ɔyɛ adeɛ ma abufuo kakra ɛba yɛyɛ ɛfe a ɔfigu kaa mu ma ebi ka passenger a wɔte ne nkyɛn in fact ma me bufu kakra sɛ arentina wɔbɛfɛ na wanka na unexpected wafia gu kaa ni mu ama ebi aka passenger tie ma me bufu pa ti ɛnam nkyerɛkyerɛ so a wɔde abrɛ ya no pɛi no ama abufuo na sɛ bibi saa happen ya ɛba me mu no mesua adeɛ bebrebe afiri ma mehu sɛ ɛhu hia
akyɛ sɛ nnɛ no wanu ho sɛ wobufu wɔ bi mpo a sɛbe afie no nyɛ ɔno ara ne pɛ na mmom yadeɛ na ne wɔ mu. saa ɛnokorɛ paa nti adesua a manya afiri mu paa no ɛno no nti manya abotire wɔ driving nim papapapapa. bro nya mu ne yɛkɔ yi afotuo bɛyɛ na adeɛ ma wo nuanom adrɔbafoɔ. Bakyɛ fotuo a mede bɛma yɛ nuanom driverfoɔ me so meka ho bi. Obiara nya abotire ɛwɔ ɛkwan no so. Overtaking ɛyɛ rough. Yɛbɛserɛ wobɔ bepɔ wonhunu w'anim a mesrɛ mu a ɛnyɛ overtaking. Woduru kurom a ɛsɛ wonya abotire na wotwam bɔkɔɔ na yɛn nyinaa no afe no ɛmfa ɛmmɛwie yɛ abotiri kɛseɛ na ɛmmoa yɛ nyinaa. Nti kakra a mɛka ɛde atu me nuanom drivers no fo na obiara a wɔwɔ abufuo ɛde firi fie ɛde ba biara no mɛserɛ wonya ɛntu fie na wɔmfa amanfoɔ nkɔmmɛduru asomdue mu bɔkɔɔ sɛdeɛ Nyankopɔn kaa no na pɛpɛɛpɛ sɛ abotire deɛ ɛyɛ. chief driver yɛ daase. Meso meda mo ase paa. driver Opemsuo TV so nie mɛma wakye. Yeah. ɔda mama mu sa wo ɛnɛ mo mpanifoɔ ama animdifoɔ aba ɛkyerɛkyerɛ mo kwan a mbɛfa so ɛdi matenka so ɛnɛ deɛ na wasua. Me da ase. Edi nkan yɛbɛkyea Opemsuo TV ne atiefoɔ nyinaa. Deɛ ɛtɔ so mmienu yɛbɛda yɛ board of directors ase sɛ ɔmama yɛ saa opportunity kɛseɛ yi. Ɔmama yɛ saa platform yi. Me da ase. Asɛm a wɔbisa me yɛbɛda mo ase. Yɛsua nneɛma bebree. Emotion intelligent me koraa no na m'adwene ni saa adeɛ ne so mente bi koraa da nkɛnyɛ bi wei a na ɛnɛ no papa akyerɛ nneɛma bebree adwene mu ayɛ adriverfoɔ yi yɛne a yɛde akwantufoɔ yi tu kwan no obi nim deɛ ha yɛ ɔnde ane so wabɛtwa ne ticket na watena ase yɛmfa ne nkɔ onim deɛ ha yɛ sɛdeɛ na ɛkɔ so fie sɛdeɛ na ɛkɔ so sɛ driver no koraa na apom te sɛ onim so wɔbɛtena ase meɛ de ne kɔ. Nti ne papa me ate nneɛma bebree ase ɛkwan a yɛbɛfa so yɛ ne yɛ passengers ɛbɛkasa how a yɛbɛsi control yɛ passengers ɛmfi kura bufuo ba how a yɛbɛsi nneɛma yɛ dɛ communicate. Nti yɛbɛda papa ase ne yɛada 2M Express mpanimfoɔ so ase sɛ ɔmama yɛ saa akwanya wei na yɛtie saa nkyerɛkyerɛ wei na yɛde bɛtu anamɔ na yɛde ho dwuma so. yɛkɔ bro nyam sesei na kwan so ayɛ dɛm ka sɛ kwan so ayɛ da apasinyafoɔ ɛtu kwan paa wo nuanom adrɔbafoɔ a wɔma anya kwanya ansua saa adeɛ wei bi no afotuo bɛyɛ na adeɛ ma wo. Ɛda mo ase. Deɛ di nkan yɛnyinaa anim sɛ aka mmerɛ kakra bi ne yɛwura Bronyam na yɛnyinaa anim sɛ Bronyam so de yɛwura mu a ɛkwan so kɔntɛm bra ntɛm no ɛwɔ hɔ paa nnipa bebree tu kwan na afotu kakra a mede bɛma yɛ nua adrɔbafoɔ ma anya saa akwanya wei bi no sɛ obiara bɛnya abotire yɛnyinaa anim sɛ nkran Kumase kwan no asɛe ɛna ahwɛ yie so wɔ hɔ to obiara nya ne ho abotire ne yɛnhwɛ ho so yie na adwendwen bi a ɛda yɛ so a ɛnyɛ ɛhyɛnkamu adwendwen no efie problem no yɛmfa bi ntu fie ne nyinaa yɛdwen obiara so wɔ problem nti yɛhu kwan a yɛbɛsi fa ne yɛ passengers akasa how a yɛbɛsi fa adrive na driver ne deɛ wakɔ no waba nyɛ driver ne deɛ ɔde mmirika tente na ɔbɛkɔ no wɔ ma nti mu yɛnhyɛ saa nneɛma no nyinaa nso ne nyinaa ntumi ntwa ɛnwie. ɛnyɛ ɔpɛni kɛseɛ baako paa ɛwɔ 2M Express a ɛne ne bɛtwetwe nkɔmmɔ sɛdeɛ maka saa deɛ kɔɔ so yɛnta nhunu bi nti yɛbɛbu saa na yɛhunu botaeɛ ɛtɛ akyire a ama ɛnɛ 2M Express ɛte saa nhyehyɛeɛ aba ɔpɛni kɛseɛ wadaroma wodin. Within the Joseph Obin, General Manager 2M Express. Sɛ wopose nyɛ ketewa agya mame mu sɛ o nka drɔbafoɔ deɛ ka deɛ ɛbɛduru boro nyai afotuo a yɛde bɛma wɔ mo sɛ monhwɛ kwan mu yie mo nkanea nanso wei deɛ makɔ akɔfa ɔpanin a wɔwɔ nimdeɛ ɛwɔ emotional intelligence mu ɛnkyerɛkyerɛ a wɔde ma no me ankasa mete akyiri no mehu adwiri me ɛdeɛ ne hyɛ mu nkunan ɛma motuu saa namɔn. Okay. So, sɛnea yɛn nyinaa yɛnim no, 2M Express, transport sector no, since 2018, so many things are yɛde aba kwan mu a ɛyɛ abɛɛfo a ebinom ahwɛ so asua. Mpɛn akra no yɛahwɛ yɛn botaeɛ a 2M Express ɛbaa sɛ ɛba bɛyɛ no sɛ yɛsesa transport sector no. Yɛhu challenges ɛwɔ hɔ ɛna yɛhu ɛho nneɛma a wɔsɛ yɛyɛ
ɛnyɛ sɛ wode brand new cars bɛba nko a ɛne adeɛ ɛwɔ sɛ wohwɛ ɛnyɛ trackers na ɛwɔ car no mu ɛnyɛ nhyehyɛeɛ a wode bɛgu akwan mu ma car no atumi ayɛ adwuma sɛneɛ ɛsɛ na mmom nipa no a ɔte car no mu nso wotwi car no nso no ne complete well-being ɛyɛ adeɛ a ɛhia ɛnkyɛ biara no bɛyɛ abosome nnum no mu no yɛdi kan yɛ health screening a yɛhwɛ sɛ ɔmo apɔmuden no ɛbɛwie pɛyɛ wɔ dwumadeɛ a ɔmo di no to make the person complete yɛnim sɛ ɛnyɛ physicals no nko a the person's intellect ne other staff no nyinaa ka ho nti we want to speak to their emotions ɛyɛ nipa ho adwuma ɛte sɛ deɛ doctor ni a ɔte consult room ɛyɛ no ɛno bi na ɔmo yɛ but sɛ nipa korɔ no ɛnim nteaseɛ ne how obɛtumi amanage situations a nsusuansoɔ bebree na ɛde bɛba a ɛmfa ho ne ka papa a watɔ nneɛma a wɔde agu akwan mu ɛho nsusuansoɔ no ɛbɛtumi de nneɛma sɛeɛ kɛseɛ ne bɛba nti saa botaeɛ no nti ɛna ɛna yɛahyia mu wɔ ha sɛ a yɛne panin ne ɔmo ahyia yɛdi saa dwumadie wi nti yɛnhwɛ saa botaeɛ yi nim sɛ ɛka a mobɛbɔ ho ɛyɛ bebree ɛdeɛ na mopɛ sɛ munya ɛfiri saa nteteyɛ yi expectation bɛyɛ na mohwɛ de afiri mu adrɔbafoɔ a pass through this training. okay so the motive is one transformation of the mind yɛhwɛ mpɛn pii no driving no yɛgyae ma sɛ wei de driving adwuma no nhyɛ da nyɛ yi nti ɔma a ɔmoyɛ adwuma no mostly yɛntaa mfa buom ma obi a ɔyɛ driver but then yɛpɛ sɛ yɛdane driving ani nti adɔbafoɔ no yɛde mfa nteteɛ mu yɛhwɛ ne mu kwan sɛ after saa training wei no ɔmo ne akwantufoɔ nkitahodie other road users nkitahodie a ɛwɔ kwan so no ɛde nsakra bebree bɛba ama ɛde mpuntu abrɛ ɔman Ghana nyinaa yɛbɛkɔ buro nyam saa nteteyɛ yi ɛyɛ mɔnma driverfoɔ nko a ɛyɛ unique mehu sɛ transport union obiara nya bi na mmom ɛyɛ dɛ ne ɔmo nam kwan so yi ɔmo ne ɔmo nuanom adrɔbafoɔ ɛna nam kwan so afotuo bɛyi na ade ma mo nuanom adrɔbafoɔ a wɔn nso yɛ sɛ mo adwuma yɛ bi afotuo no yɛ baako sɛnea da bi ɛka no yɛsɛ driver ni deɛ wakɔ na ɔba abɛduru ade baako sɛ ɛhyɛ no so no sɛ ɛkwan ɛnam so ɛnyɛ nkwan deɛ nwansena twam nantwie twam nkora nketewa nso twam saa nso na adrɔbafoɔ no a yɛnso kura kaa no bi no obi wɔ hɔ a wayɛ adwuma wabrɛ nneɛma a ɔnam mu a ɔde nam kwan no so no koraa wonnim enti ade baako sɛ nyinaa ɛhyɛ no so no sɛ ɛwɔ sɛ yɛyɛ each other's keeper ɛwɔ kwan a ɛnam so no so mpɛn pii afe no bɛkɔ awie a na ayɛmhyehyɛ bebree aba because pressure wɔ hɔ rush hour obi apɛ sɛ ɔkɔ na ɔba ntɛm amanfoɔ mkɔdi dwa kɔtɔ nneɛma aba bɛdi bronya ɔmo kɔ akɔsra ɔmo abusuafoɔ saa mmerɛ no nso na ɛduru nso a kaa kwanhyia no nso ɛmu pagya paa nti deɛ yɛka kyerɛ adɔbafoɔ aka ne sɛ afei yi deɛ na nka nsakrae foforɔ yɛndane deɛ ɛtaa si n'ani na nka road safety foɔ no mmara mɛka sɛ afei wei deɛ adɔbafoɔ nam yɛ akwan so ɛne ɔmo dwumadi a ɔmo diiɛ no ɛde nkwa mmom na abrɛ na ɛnyɛ ewu yɛbɛkyɛ afoɔ nyinaa yɛne asefa biafo QM Express CEO currently and we are on 2M Express grounds. This is where we do all our servicing, we do our anything that needs to be done on the vehicle before it leaves. This is the area that we are now. Yɛnyane nteɛ sɛ ɛnora dwumadie bi kɔɔ so wɔ fi kɛseɛ mu ɛbi ɛgyina sisiɛ yi mepakyɛw meɛne atiefoɔ nhunu ɛnora dwumadie ɛne deɛ nti a modii saa dwumadie yo ɛnora dwumadie no ɛkɔɔ so no sɛ nyinaa bɛhwɛ a yɛwɔ bosome a ɛtɔ so dubaako mu aka bɛyɛ na ɔtwe mmienu ne ɛsi bronya bosome sisi saa bronya bosome no mu a festive season anxiety ne nneɛma bebree ɛkɔ so babafoɔ fifi mirikatuo mirikatɛntɛn ne nyinaa ba so ɛno nti no na ɛwɔ sɛ drivers no yɛdi kan prepare wɔn adwene ɛfɔ season no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛnkɔduru hɔ no na afei na da biara mirikatɛntɛn no akɔfa asɛm aba fie no ɛno nti yɛstarte sɛ nnora yɛbɛtraining wɔn mo on emotional intelligence sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔn nyinaa adwene bɛyɛ prepared for the festive season. Yɛda ase yɛbɛbisa sɛ
Enra, after the program, or heard the conduct of drivers now, receive training, listen, and how did it go well into their minds? No crany and run or movie and no say a training and cash. I sent a more to be uncapable of pa. And you would see the baby kind of training with the year. And then was the bantam and then but send the I see better late than what? Never. And Abano never say a twice near yesterday. Roberts never prepared. No crany, you can't be a two necessary quite him say. I can't for 15. By a dream. Nipa asem to kind of be affect me nipa be 150. I was a team prepared drivers na adwene sa. So the be ya do mre na America 10 what driver for be bre ni so na omo no be be nya to wase. Omo adwene say nipa 15 pe no de na mum nipa ku be bre omo wato wase obi omo yi. CEO Yebeka say transport organizations be bre and a doorson e wo oman Edientina yenetiefo enya ahotoso e wo 2M Express enkanka festive period a eda yanim. Said those kind no transport companies in the doors. Service obia dwene se obey the bay. Obefa passengers no do makudu baby o mokwaso ntwem. Enye obia penisen ke bia asembeto no kwaso. Nemum yen 2M Express there ye fa ne say was a name be on my Dika Bokoko, board drivers no answer. And until we take it as a responsibility. Your fan say, Yasudi, say, you're taking those steps, prepare drivers now, and prepare Muni Peduano Musu any BR for festive season. Said the Bayer, a bedu on enquiry to say, America Tente Basabasa to say the Yanni term. And until idea. 2M Express in all the year, you decount with BM, Ukraine, or buy your vehicles, vehicle be and baby about could be and baby and because thing now are trackers. Speed or could be a follow, or call speed more than there was all who be do or so train on. So all call driver Basabas as well, and also a very mal let for I say. And no, I saw the emotional intelligence as I become. Said the Bayer drivers in baby on them be why do you prepared? Periodically, yes, I screen you for so more more days in the city. Yes, screen you for newborn in the kick account, making sure that a driver's in your way or more body near fit, Sebeko. The Queen is over our share. Casting a young woman, Canada, ya meant Yan said the way I see quite a bit me up with you. The Nipana de concerns bit me up with you, and only and the young woman, a Jumas here. CEO, you say. Yeah, been festive season, festive period. Na eba ni saying adwadifoɔ ɛna ɔmo fato ɔmo ho sɛ ɔmo kɔfa nneɛma aba betonton sɛ de ɛbɛyɛ a ɔmo benya ɔmo ano aduane festive period yi. Na yenim sɛ akwantufoɔ so many instances ɛna ɔmo yɛ attacked by armed robbers. Ɛnra program a ɔmo yɛ yi, mo consider something special for akwantufoɔ ma bɛforo mo car ɛne kwan a ɔmo bɛyɛ safe wɔ abere ɔmo abɛforo 2M Express. Yo, yɛda wase. Sɛbi, ɛkwa so asɛm deɛ, obi nyɛ de bɛn, obi nim. Nti na so ɔhwɛ do sɛ mmerɛ bi se ya na bambɔfoɔ no amate ɔmo ho agum wɔ kwan so na ɔmo hwɛ kwan so de bi a amro bɛsen sa ne mra. But ɔmo ba yɛn ha sɛ yɛn preparation betumi anase ahosiesie betumi ayɛ anase be conscientize drivers na mo mind sɛ ɔmo nam a ɔmo mo ani yɛ de bɛn. Ɔmo ani ɛnyɛ de bɛn ɛnto te sɛ ɔkra no ɔnhwɛ deɛ ɛkɔ so around him. Nyɛ sɛ wotwa na wotwi na mmom hwɛ anim ahead of time na mmom sɛ bibi wɔ hɔ na obetumi atwe ho afi wa na ayɛ de bɛn na atwe ho afi ho. Ɛno ɛna yɛ boy drivers no kokɔ wɔ ho. Defensive driving wɔ hɔ no mo a timi happen. The drivers dey be asipen ba ko timi yi ɔmo nyina afi mu. Enti we mu nyina no yɛ bɔ ɔmo kokɔ na afei yɛ mom nim deɛ wɔ. CEO me pacho 2M Express money so adi hunu ni saying and afie be wura mu no ɛkwan bɛn so na yɛnhwɛ monim as traveling institutes a mo wɔ man ni. 2M Express so you need to adi hunu ba ko yɛ kɛse ba yɛ say comfortably what safe. So obɛ no yɛ tu kwan a I want say ma yɛ comfortable na ba bia wo kɔ so yɛ de bɛn ko du kwa so dwem. No na kyɛn no yɛ hyehyɛ bebree ayɛ no is trying to make transport safe, transport on the road no safe.
In fact, we work with road safety. The platforms we bring using this almost rolling out to the whole Ghana. It is so much transport. Platform we using on Mujiama, so many transport Ghana. Enrolling all the transport, GPRTU, Protoa, all of them. Airbar platform. Say the bay and bet me monitor vehicles and driver behavior. I don't know. 2M Express, you need that. You need to do and they say, I feel a bit with grand style. Safety is our number one, and I feel passengers on by no more comfortability. Your vehicles also know you prepare almost I feel a bit room your more than say the vehicles in the count. So the be transport no I smooth. Maybe bring call your terminals. I want to people go be bring so vehicles no near the bay. A man tell from baby a kwana year or kwana so no at a moment to me look a crown look my sentem. But from a bisono your vehicles you hear more. Jaffi dear anymore a bone motivia say Benjamin Abacan ama up to 4 and what all.